hini bi atiase a onya nwuye no obi say hwan ni diwade a obetumi a kire wo okay so owu a hema besesa no atrankodwa besesa no nnanu mimi ni ba bia sa amamle no firi wanko school a enchese wa jim wanka brofo enchese wonim nyansa akondwadie enye school ahemfo abedi school tena konwa so no beseye be mane na muma ahemfo abetena se a bedi fie nyansa benya abusua panyini bi a betete ni fie ho nim fie ho abakosem nim fie ho amamre ne amane ni kusum amanyo nim fie ho kasa na na se kuro no kasa no onyo no bi tare na chia ne na konwadie na hinyetimi yi enye school no yemfa degree ne tena akonwa so enye doctor ne bedi di akonwa hene bi kura tia konwa mu nne akirema kura enyam twene kura onima se ba oka bi kura de twene frɛ na wonte di na na mo nyi firi betim saje se wa ko school abo degree ansa na bedi akonwa ma eyam mfumso na na kire mesikafo a ono ko ya odi sika kokoko eye afuo no menji ni se na bedi school ni yi no atakura amani amponkuma enye school ni bedi yi no eya adwene a owo nyansa a owo akokoduro ni owo na kwa achiam yawo awoye bunu hene a obeye bunu hene enye school eye ni ability ni nyansa a owo munya ne wa ko school a momfa no nya ne wa ko school a momfa secretary ma no Ewia Old Burger TV so ni wada roma na nso ye hia yesua ade sansam penise ntifoni wa pejafo ho ade sua de ya ade eye pa esanti yensua ya bakose na ya mamre kakra se oba bono mantem ha ya nansen beye ifiri beye emfie numfie miensan ba nanim bese neyi no se akonwato a na akoye nsem bebre se yenye obi se omedi ade na chese aye ntokwa ya okọ baby bibira konwada so deda ho ayenye obi krampo se omedi hene obi su krampo ne dia woteso no still na agya ne nhye da numui yensu ya de na yemisa yon so ebere bi atwam no na we eya ade a ewo ho anase eye ko bi anaye nhye bi a na nanam hye ne tetetetetete ya enne ye da so a eye adwuma saa ewo bormantam ha ansa na de aka bia no madaro ma ye de asoso nti yenko nana atakran ho na yensu ya de wadawro manana shishia aja minimse utumfo na da ama anwoden wo ho me ho ye pa ya da ya me ho ye pa se eba no abakwase mu a se de otwede ampon ne nananom adawro ma wonim de wo ho yi wo hye enei bonum ha ahensem de gunsani ani a emu duru no etesan abafom anase akansensemu anase ekosoro medase masana chia ahwefo nyina no kwasem ni se yahwe ahensem no dia edi ba bia na ahweho okure pa ni die aya na ahweho sem na se hene tiase a okay wasanka ansa na obewu ni bia ni ni obedi ade sa sa na tie se hene tiase a ansa na ongu no na hene no kra nimie ofiri ho oba betena sa na tie tete nyina na nne no de na yisika die ska na nanu binimu nka no kra ahema afo no binimu nka no kra okay enya bunu hanko a ekate across Ghana nyina nkanka kwade ya kan ha na ahema afo no bi nka no kra sei na nanu binimu so nka no kra nti se hene ba ko ko akura ska na nanu be di no ho no nyeska ketwa onim se ska ya odi obai onya na waaje na nanu kra be di ahinie ne yisi si ho no akondwadie enye sikasem okay akondwa eyen yato no nidi wa ato nidi majo watasi se eto na eye peace ya na se eye asundwe mu na wudi na enye yi a munyina mukọ benkrum eno ne ye akondwa na nanom be ye to ho ne onimpa se eye wunu wudi ade na otinchi wonsa na Jeffrey wonsa na wa Jeffrey wonsa onimpa sa asuma se akondwa na wo no ho ne ba tinchi ne nsa ne ba Jeffrey nipa no ne nsa wa ho
Oko ba bi say no ne nkura hodo bi ma ye nche da mu bobobo din ni ade a bi kra tane kra kwa bi kra tane because ba bi wo ho asem na be di no se be de mawa don hwiri ba kokra dos wo be ka se no kopa yi so no aya asem da ho I say wada ho mi ntwa no I say ye fa mamre kwan so a eda di pefe se akonwa ye obenten dia sanet nenso because of say ye fa sa mamre kwan no so nti ne ye bre no se me say hini bi atiase a otiase a onya nwu ye no obi say hwan ni diwade a obetumi a kire wo okay so owu a hema besesa no atran konja besesa no nnanu mimi ni ba bia sa amamle no firi se hini bi ni ho na afi ne hini ni ho nipa na oba no a atran konja wa hemfie ho nyina pese beto no jisika ampa so bebe bomodini bia we beji kakra we beji be wia bra bedase sika puduo ni ba je free sa ni pa we se ni ho na se no de ka enya bone na ye bone pa okay se akonwa to wo ye abusunya munimudi mebwa munimudi no unye wura abusunya no ma na bewo ma bewo ye bewo panyini wo mu wati ase bewo ma no panyini wo mu ndisa akonwa kra ba wo fia be de shase firi mama panyini ni be shase firi okay wa hu se de siti ene wo mu se nema bi ma sesa wo akonwa di no ho ye di school ni nema bi no e ka ho but se wan ko school a enche se wa jim wa te me ka wan ko school a enche se wa jim wan kambrofo enche se wonim nyansa akonwadie enye school akonwadie enye school ahemfo abedi school tena konwa so no be sey be mane na muma ahemfo abetena se a bedi fie nyansa benya abusunya panyini bi a betete ni fie ho nim fie ho abakosem nim fie ho amamre ne amane ni kusum amanyo nim fie ho kasa na se kuro no kasa no onyo no bi tare na chia ne na konwadi na hinyetimi yi okay na nye school no ye mfa degree ne tena akonwa so enye doctor ne ba di akonwa eye ni oti fie ho kasa ana ne be kasa o ye den wote unim amamre ye ka akonwa sema unim amamre bra bedi gu akonwa so nsa bra wodi gina won samanfo bra wodi toto fie entoto ye bra se wodi kasa asem bi wo hokra wo nka bi wodi ma achiame no maka na baka ma asem bi kra wo ho a obo wani kire ahenkwa na waka so wonim sa na ma wenum nyina ne wo be fro se wo ye hene ye wo ahemfo bebre wo Ghana ha be nye hene ye fashion o ye sika no wo twa ye ne be ne tena akonwa so eno ne ma da bia hawo chieftaincy numu ana se wo hawo bebre wo ho a ye solve a ye da no ne akonwa ne ye ne dia no be de ma na bia nka ho ase entina na wada ma na che se de wo kan e kire mu pefe se kan tete no kwan na nananom fa so yi obi so medi hina no ene ne idie na ebo abra ye mikrum nsuatre amemfa ye hene ba ko a wanya ne ba bi konye mfanfanto we nana kwasi hene nana kwasi hene a otoso ngini ofirim atinte 2000 ne onu firi ho ye nkra nketo a ye si su nyina no wo ye hene nana no according to history no wa nsada anko school anko achiri okay what did you do wa nsada anko school anko achiri ni ba dia ko dano ma no nsiatre development ya wo wura nsiatre ne no be hunu ho bia ye andanana kwasi hene no be hunu wo nsiatre bia ye andanana akwasi hene ne ye ono ne betin tono plot wa sa hu se free 70 ba na light no nsada ni bono ha be bia na Ghana kwa na nsada no so be the light ni etwam free sunyane ha be de ekodoma na nkona aka no beduru ha no ne light for na taf be ka chen so se yenya post
esisi dia yi wetumi atwe bi ama no na ne mede na manya po no bi be je se woto no na ba akobwo miehe ne be kan plot wa ne ba tono no wonsu atere sika na traditional council no wo no na kwasi hi na kukuru sika no de koto light pole ma be sisi ni wonsu atere toto bulb sa abre no ma light ba di light ba nsu atere na kuro bebre wo sunya na na sorry kuro bebre wo bon ha na light ni ho ebu leadership quality nti nye school asem kura yaka ahini a nye school sem nti ne titibrem no se bi ye de hia otimi di akondwa man ye yi a ne be mfa ne nko school so nko tena classroom no nko sunya abcd 1+1 dabi na mu okoko sunya de ben amamre okosunya amamre nti adenti a heni bi kura na wasunya ni nyina awie no kura be ne ta ko dwa so na be ta ko dwa so a gese be dis danim adabiana ne 40 days 40 days ndi ani nti a be ne kokoshe ho okwa kosunya kasa okwa kosunya kasa no a obesunya ntumafira obesunya nantie hene bi kura tia kondwa mu nne a kire makra enyam twene kura onima se ba oka bi kura de twene frɛ na wonte onima se ma be ka wo ya di hene tia akonwa so beti abuabuzianum ne be ye nya kire mafo ka nyina wote wati de meji ase ndi nye school di na na mo nyi firi betim saje se wa ko school abo degree ansa na be di akonwa ma eyam mfumso eye ne onim fie ho abakosem fie ho amamre only them okay nke kaye bi ndi ne ho wonya ne ho di money mo no atu na afa akonwa ne ma no okay na ma memisa we empedensa amamre eye wu ajama amamre dane amamre nyini enti enim se first na yemfa school sabne sikasem batabata akonwa bete se izo de ese kwa cha de for di sikana eye se obi be di hene na se ne botom nya se biebru hwe ne school sabna se ne nim de wo famu a ebe ka se ebe to chima kakra because ahemfo bi mu kra ahemfo ba omuko school no omubotom odunu kra be chechew enti se ye fa ne se ya se ye mfa school eni sikasem mata akonwade no ho a na amamre nyini no so ebetuma dubre bi se ebe ha ya amamre na ye kura no se ne wo se be se na amamre ni nyini amamre nyini na amamre so sane ye stand still amamre nyini nanso eda so gina fa me mame de adwafojo na ma onye panyini sa akonwa to je fie wo teni ye akonwa to fie ho a na ye wo mema de animu pa biti se kwakwampofu robot king biti se minwa yawo dua wo ho me wo ho tawia wo ho wo ko ma me ba ko so a ma me achi ba ono so wo ne ma ne ade okay dia mfa ne se me manko school wo teni ye ba me manko school akonja to wo fie ho ye mfa school se mtuntu nche ne mintimi ni hene se mitindi hene ala mintimi ni hene mitimi di hene pa dia mfa ne se manko school kra minimi di nkra twere nti se no ye pese di school se mbe bata amambe no ne akonwa sem no ho onji ni se meme wo machita wo well ana akonwa so da ho so bia so nim se mi ko school man ko school adurus mendia mistake na eto ho sesia no duno nti se ukokọ ye se aduru wo so de ne bia wu anko school nti ya mfa mmawa fine school sem no ka ho ye ntimi nyi school no mfiri mu ne because ne baba bia se na aduru no do no wo te ni ti ma sem no yi pa ye ntimi nyi school sem no mfiri akonwadie no nanso nipa na aduru no so na sem be ne mo ne ka ye ma na komato ne yem se monfa nko na chiba na se nipa fofofra akonwa no enya nuru ne so a wa ko school ndi sa ntutu ye we no na no mo ntimi anye na ekoba se ye ne yesi hene ye ne ye ka bi ewom ne mo dane na abusuanu beche fa be kwa kodi ne ye wa dwene ye se wa nko school di wa jim no ne ho ne fa so kwa kodi ne o so tusu se wa ko school no ne ho ekoba sa
chieftaincy issues no emfiri adio num da what ase na dem kwa ni school we can school ade be ni school dem ni education yeah first education a ewo akonwadie ho no ye amamre enye how are you I'm fine where I come from I'm come from Jatre eno nka ho eno enka ho e bikasa wa kodura England a broni na ka twida what is say King Charles the tree address England for that what is say UAE Crown Prince no or the tree kasa ni ngro for honda what is say America Donald Trump or the tree kasa America for honda adenti aye ha ne de wan ka brofo bia hu se wagim na se be nipa nyina adwen de se wagim me ntiasi o me ntiasi kwa me nkruma amamu a obu ya niema ko yiye nyina no behind the scene wonim ne ne wo ho kwadwobo otuo wanti class 1 grada sama ne se wati ni dinda kwadwobo otuo enoko Jubilee House wa anako mnase bebia film ho a akonwa no a president swai wie ya otena swai sa sese gwa ekosoro bi no kwadwobo otuo nsa no ono ne ma be ye sa ade no kwa me nkruma hu se school no mfaso obi ani so wajim achezi nkatia ne kan e school papa jimi wajim se wo ko school no nya fie nyansa no a wo fie nyansa ne wan ko school a wan ko je ba bia nka brofo a bie ne wo be kan to se wajim wa tiase ye wo ministers be bire abete abanimu a brofo no ka ye o kasa ba ko ne be tutu fie nyansa ho na busa panyin kra wi de ho se ti akwa we firi ha o kasa de ne bantiti no wo hefa abusuam bankasa classroom what is the men we kan ase the school na ye pese rebata akonwadie ho no mejitum eye na wiase na nyini nanso na nanom hu se nipa na aduru no so a osusu se onni sika wadwenya wo se wanko school no a wo Jeffrey nensem no abotoye mu semben no wole ne kan ya nsa na wo kwa akwaji what be kan so wan nye ne saade a mu anjoda atankunja no mu be chemie no fome kwa akodi ha fome kwa akodi ha e ma so bie ma nti nananom de wo beba ta na school ni ho no se benya wo na wo bayie sebe mpedua wo ni dem wo si so wo nya kromfo wo san hawo na wo ni dini bi no niam bia wo ho a akonwa ta be den se be kwati okay yan hwe we de na be ma akonwa ato akonwa no betumi ada ho 2 years 5 years bi kura timi di be 8 years 10 years na still yenya ahene de na be ma na basa ni bre se na medi kan ye no ni bre greedy edru ba bia eno ne course sa de no se hene efko akura oho hene no ko akura no ba si hene foforo nyasa e wo se be si hene foforo hene foforo e wo se be si no hene wo so si na na hema ne natena nkomia ntim fie mienu no ne de sie bia ni ho ba ni de komia na yi ana fie ni be twan se be hu nipa akonwa no ho adodode ba to na asase wei ba to no plot wei royalties ya eba no se hene no ni ho na be ka hema no ne acting no ne be ka bentuma ba no ne be nya bibidia be nse konwa no da be nsie nti sika kakra firi abanu meba sika kakra for allocation for ne town planning for bed eba ene niema binum assembly honom ne niema kakra binum a nanom a de gu akwani ma eba ahimvi ho no na fe be di se hene no ba be nya ni nti ne hene no hena sem kra de be mpekra tie eno ne course sa niema no na senka hene ne ko akura na abusuanum ho no nipa wo ho a adenti ne ni kwanse wusi eni kwanse nka edura fe kra hene de onya ko akura ni benya turu no ni benya yese bebe ya ne doti yi na bebe yi ne doti na akwa akosia
da be ye dotie ho adwuma ni nyina no e wo se ye da mo apeni pa obedi akonya no prasie tinka mo ye dotie yie no wie ye no a e bia nka akere pa ye adaduanane okay akere pa ye adaduanane e wo se jase ene nananom yeti banum asem se ye dotie wie ara ye dotie yi wie bia nne ni ye bia adaduanane e bia mo ma ye bere bia mama ye dadu nenum ana bi kra sa ada no wa no bebe yi nipa no kire se nipa wei na nanom ye tena se no ye pese ogede obeso onana somasi ni tuom very simple okay ndi menim ye ntia mfie mienu mfie miensa mfie nan konda bi kwa mfie num na he ma kwa mo nipa kwa di osusu se de be ntia onya bibidi okay nti o ma kwan ma o meje konwa na oba no se ne nsa nka sa ne ma no bi ma wa ye ne nti ne o na so kra nye sa so mo wa ye okay nti sa de ne de emfamfa so bi amma ye dis ne ye nhwe ye hwe de ye di hu komo ya ahensem akonwa to a ye pe obi ama na di ade a akoye twema mentwen no nso ewa kura yi ebituma firi ho ewo Ghana akan ene bon hayi ebetumi afiri ho okay titibrem no na ewo ho kra na nso na eni ho tesenne na ewo ho ra nso na eni ho tesenne okay ne wa na ewo ho no bede manipa na adu no so na ebia na owo kwa dubo ebia na na mbeka se bia nipa we no nisu man bi nti bia ya mpene wa won se adu no so but ya ma right person but then am say odi adehesem eji ni hu jaiye na ebia na nu nkasa bi anye de ni suban bi e oda na dinti no be ye nyede ye nti ase eno so na ewo ho tete blame no na nye common te se ne ya te se de agi ba bia yi ndi se betumi afiri ho a okwa abuhia bi ma abuhia kakra bi ne adehye ne bi a eye kuo baako ba bi wo ha ye kuo mienu ba bi wo ha kuo miensa ba bi wo ha kuo nan bi kwa ye buru saa e wo se bedi ahennie no bedi gu nkrata so ne se akonwa no firi maame amatema abuhia ma okay emesene nko maame kwafo wa ho efiri kwafo wa ho a emesene nko abena fufu ho wasi de meje yasa ndi se modi gu nkrata so na afiri abena fufu abuhema ba hyehye wo abena fufu ni dikane kwafo wa to so mienu we to so miensa ndi se afiri abena fufu a ebekwa kifa kwafo wa wọ́n ṣe sitie nti se kwafo wa di wi a oni se afiri ne so ekofie fufu se mo ye ne saade a emfa chinje bi ama na ekoba se akonwa ne da ho adesikuo nan adesikuo miensa akonwa ne ta bia amra mepede a asundwe mada asundwe makromum da ba so wa hunye miti nti efiri ha enkwa ha efiri ha enkwa efiri enkwa nti efiri ha ekwa ha aisa ye krata atoso a sa pepepe na se aboa ama bibia yeden akoso kama se ya nya krata na mfa ntoso dia dabian ene dabian ntokwa beba okay nti wo se ye krata atoso na afi na nan so edi nokre ni atono no bentan na chi no ni akonwa amane nyefe na wo kokoduru onu ka ne wa nko school a bia mo mpanyi pafra wa ko school no mo ni chi dom okay no ni hene no what has here efitete blemu free 17th century 18th century 19th century bepem free sisters ye be ya school be ye pop pra kwa me ma chechi ni pase be nko school no sa chire ho ni nyina no ni nye school ni ye be di hene enye school okay na chire me sikafo a ono kun ya odi sika kokoko eye afuo no menji ni se na be school ni yi no what the meje ase atakra amani amponkuma enye school ni be di yi no ya adwene a owo nyansa a owo akokoduro ni owo what ase na kwa achiam yawo a oye bono hene a
obeye bunu hene enye school eye ni ability ni nyansa owo nti se nipa no wo nyansa wo hwe na adwene na oni adwene mu hawo nyansa no wo ho nimdia no wo ho no betumi aboa man no a mo ma ye mfa school no meye obstacle ano meye akwanzidie mfa man nipa no wa konwi a oba bedi no munya ne wa ko school a mo mfa mo nya ne wa ko school a mo mpa secretary ma no na ne no so nyansa ni nimdie na owo no a munyina mu gire tum se akonwe fata no na wanko school no de munyi school sem no mfa tuntun tani munya school a mo mfa mo nya bia nyansa ewo ni mu no eno ne mo nhwe so mfa akonwa no ma no se ye ne sa akonwa die ho nsem begyae ni ye sika sem no so firim ani sika die no so firim mu a si akonwa sem ho ntokwa ni nyina begyae nti wo sa ahemfo no bede be na sifom chieftaincy se oba bunu regional e do so pa e wo se chieftaincy committee na e wo ho no se be ya chieftaincy zemba ho a bebi se bisam yie questions be ye nan bia wo se mu bisa ni be dia ma no oye this year ani wo ye this year na mo market odi bia konwan bia yie ani odi bia yie ene na mo hawo ne se ye nyina ya adehye na ko gyato na me ma ba betena so wo de wo partner so ndente so de wo de wo mpe but ne nyina firi nyame ka no no kwera enya adwuma wo fom efiri hima so be pimatan ko bia no kwera enya adwuma ne ko fa sa ne ma nyina de ba so no kwera be ya adwuma de ya na aduru wo so akonwa to aduru so ye se papa akonwa ne ye wo de ya fa o de ndam wase me kra no besem go fase ewu ana nyi ewu tana so na meta na chi aya so bia sema na wusa na ho kofa fofofofra obra wan ka hwe abra wan ka buto ye musem bia manfa anjide no a e papa mu beba eno ne di eno di ye hawa ye na mu ne no ene na atakran a wo ye history ne ba na bakwase mu nzo na dwum abobio na asa amamre mu a onim de na atwetwe nkomo no we no nyina no mpaninsa se bieburu yakeka fu na yakeka de manda kamera enya bronko ena enya Ghana nyina ase ho ukom ya bibra konwa toto edaso sisi ho maba mbrante wo ho de ya ahema de maba wa wo ho enso still yesi enje besre na ya de yi atu ye e ma yensa ya mamre na amane no e ba na sa de a enchirima yenom ena be hu mobo ya menhira okoso e de je sense de aka achiri do so chen de wa hu ene de atwabuko old Boga TV ni bigiri ye pa so woni age ho nti wa subscribe comment nso de aba ena wasan so like ahye ama onu abi nso se ono so nhwe na wonhia bibi mfrim ye ba obi a mo ene hwa a epia o